Abusua yedaso eye abusua panyini to pack. There be say onye abusua panyin. Former abusua panyin to pack. Nensem na asi enese ye hwan ne to akunya no. Nsem bebre ekọ so interviews ahodo ekọ so. Mama China eso editu de say abusua panyin to oye tu no. Enye LUMBA wo no nko anti na me de tu eye abusua panyin. There be Oti se wo abusua ni ma na onim se ensem koso dada di LUMBA won de ebefa ho keke nemum ensem wo abusua ni ma kire mu a kire se omakunya na kura na nka eyira ndi sa ne ma ne ka ho bi ana mamde su mamde tu eye abusua pani to pack afri eye omabusua pani no eso ntenye LUMBA wo no enko anti ensem wo dada na eno di emma abontene eye abusua akwaye kokoa mu ensem ti sa ne ma na omobo omani chire busua pani to pack say ko betima hwe na oli nani ato na wojai sa ne ma na woye no eni na achi no wonyai osa chire mu aka be chire mu say eya na de ye ne ya ne say busua panyini e ma na aso a na de kotu ni patentene ekon ho ni patentene ne be ya so okasa bia na sabi wakobo yewura ositutu ababio edin ose no kra ne ade a eye omo eya no because odi yewura edin ebe bata ho se obi ntimi nka bibia na anase ade nim no obese wo ka edo to yewura ositutu eso tie no so ye sa akwado no bia e ka ho bia ebusua no ahwe agina so a enne ebusua panyin kofi wusu no wonye LUMBA mo ebusua panyin anase ekon na ebusua wonye omabusua panyini ebiem yenko nienko tie mama China yenko nienko tie nsema ode to ye nim no ebimbra ekwana waya yo ekwana abusua ema ne mema empanimfo mabawa ne mrante ndede yesiam wa ha yasem nyina yetiawa ene ba ye ba na watwemienu ni ye ba behia na nya no ne da edikan na abusua panyin dada watwam ya aya abusua panyin kofi wusu na oye niema mebre ya bono kokko niema mebre na oya na dia nimguaso ya bre abusua no wantie anya kwadwo wuo na ba ye no ana de ensamsam no ba ye na ya ade a odidi ya wa abusua num na nso so nsamanfo akra so o mo pedodo nyate asefo ana de ani anim ne sa nka ye boye ni kire na nka wo besesa ba wo ma ya tie ase ya se watra be careful bibia ni wa ye betima kan na yeye esansa na adwene ne se wakeka ye anim ahwe ehun se sin tuam na nso so esen de na bi tuam sana esen tuam a enkan fie dudu mebreba ya konwa firi yense kodi baabi no enka ya ntimi na se tu brempon asante hene otisika dwaso adawroma oba wonana me bodina na mrosa yenso me bomu asema onyansani kin Solomon ehwe mu no ade to baabi eda na de atie ni sia asema meka abusua panyin no amu wa take ni decision dada ada wo ya yie no wogina wo ka kire mo se mo hwe ekoofo ni abusua papa ni abusua fonte mo hwe abusua o mo hia ha sabe why oba bema ya bema animonyamfo otese akoonafo ahwene na nafo enso na abusua panyin bia ye ntomago na wo tietia so sade ponko ni dua anka no to no saa na nka kofo so ensam enne ye ne na adutwam sese abusuafo de ya awreko a ani wuantie ne ama ya ni abere no ani se wo bia na no ba akomienu na wade ne nai koto ni patenten ko ho hye se ya wura ote kokko so sikadwa nyansa King Solomon ana hinie anya Ghana na nya asante nko a ya ka word kingdom a otumfo ahinie ka ho miwura
mesra wada woroma me da wo fam anya mani na nso ade na me boldin wudi kura de nkani sebam na mama ya awrehosem sabusua panyin na watwam wo bia na no du a waseje se na se tu opemso ne betimatu no wani nso ade ana ne sa sabi otumfo na henkwa akora enye wuti pen no na wo kan samba akomienu a jesa wo de otumfo odin bam wo ba sa wo twe asanteman anim de twitwiri fam ana yewura de anim so obebo yewura din a na yewura de fefe de a ene wa ye de ama asanteman ami anya din wo ba bi a wo kọ ba bi na so so wo fura asante a na nipa kura ni age ene wo pesa sa anim onyam no wo de twitwiri fam enya wa fe sabi yewura driver kura wontimi ko gina nanim kura anka emboni din kan asem na akobo yewura pria papa wudi bre asante ma de kirade anu na atiti ya mi da ya na enti na ya begina because abusua no yesu church ado se asem bia no de yewura be fa yan yabusua sokora ama asante ani mo nyam ekuta no pepa adanti enti ana abusua ne yehia ya yasem nyina yetiawa sa ajawusu ya nini ni chat abusua ne de wowom woyeko nani yentwa na suom fra abusua na mom dibra ekuta ne sa abusua panyin de na tinton ene yasra no BBC obetima ba sa ne yetimika sa abusua panyin dada wahene kwa yetu na ade aso adu no bia ka so ohene dada ahemfie dada mufo nti se wo he twoboi ma China ene ne nkrofo na ekotie omo no wo he twoboi mumumu omo to na se eye ni gie kese a ena me no kasai aba ekon na abusuam enye paakosofo nko a onna wo firi baabi awodo a omo ni na beka bom ema omo panyini ene paakoso no omo na ene omo bo ose pa na se eye de enigie pa na aba ekon na abusuanim yedi update be brem saa kopem se saa semi etubetwa mama China aye ni interview awie ye hwe se abusuapan to park no so ebe so obeyi o ma no anase wonyi o ma wo de koso 24/7 de se panimpo etofom a ye mfa kamemo e mema so ati